Mesaka Gyaseman Banmuhene na mensa aka no wa ha yene ne bedi nkomoto ene ye Okuapehene Oseadeeyo Kwasi Akuffo aba besra ne wofa oye man osim kwatia wa ha ne Banmu ye hwese ne ya niam akwafa mehu se odi akoten okọ no ba no ye bepese obekire yen ye hu so okọ no koshia no na oye bibi no ansa na papa Oseadeeyo timi ba nana wadarema yenim se sometimes ana edumre bi a ye kokoa masam na so ne obetimi apono ho amaye no pono ho maye minya me da se mi chawo ahwefo ene wetiefo ene o manfo nyina se na America ne se eye me na no hini ko kamete bia me ye amruko ba mi na me ye kwapem Gyase ba mi hini na America ne se eye ne se ohu me se mi kotemba ti a na mi dwumadi se Oseadeeyo Kwasi Akuffo to be sare ba Gyaseman ma na se Banmu me ne me manfo ye hye no kwanso na ye amane ma no esen se reba no wofa ho ne wofa ho no reba no hye se biribi atwam no wofa nya na ti dan ba kum na nsem kakra bi ntina enneyi eye ne wofa wa monokrom no nso wo ekopon ayo kwapem ayo kwapehini ode ne wofa ne Gyase hene ohwe ne nyama nyina totoman ne Gyase hene ne Banmu hene ne me na se Oseadeeyo Kwasi Akuffo ba monokrom na se ne Banmu hene amane kwanso no ye twogwan na no fa se ne fam ene be pro Gyaseman mu entansi eya afiafe ene mfirihyiai ene Okuapehene betuni nan akobi krom na se ne Okuapehene na kire amane akire se Okuapehene tenase ne Okuapehene 5 divisional chiefs amenya tase se ubo Okuapehene ma ya opakamfo anum ebi ni info ebi ni nifa benkum Gyase adonten ene konti sa banum yi ene won senchene na enne ye ahumbo Gyaseman ye hu Okuapehene oro kwa apro wa enne obedu ni dima aba no fa ho a ono fa be di amane na amane kwanso no ehedum fam tutu ema ohene je fa suga gu fam Okuapehene Okuapehene na Okuapehene nyina aso amanti ni zon na so ohene ne ba na wo ye ne ofa wo ye ne den wo esa amane tie na amane koso ntene mu hu se Banmu hene mi kotan beti a na emi dwumadi a ehye ne mi di ma Okuapehene na okwa mu da ho Okuapehene eni ntina me ye ne sa yo nana ansa na ye bekọ no ye hu se niam bi mo dan mo kakra na mo koba na yende ye yetemamufo yente niam bi ase ye bepese yenim se ye asumansem na so abeto abonten ama na media obiara fa beka ho asem yenyo akwanya no wadi kan agina na no manim aba besre ye besre se obeka ho bibi kakra kire yen ewonia esi no yo o se na esi no na eyensenchene Okuapehene Gyase ye amane wura ye amane ma Okuapehene nyina ye be amane a Okuapehene be ko nku aso a onu Gyase nyina ekọ na wa ya amane nyina na nne so Okuapehene ba na se ne krade saw na ne chewa fiato a na esi ebobọ nye sisaw ne ma amane ye den amane tie se mu hu ne sa na nya bọ ne kwanso ye nwura ba ye nwura no tie chewa se chewa no dofom eso Okuapehene tiwa sebe wo se chewa mfa nsaw ye da se Gyase fo mankasa na se amane wura mu amagya atum se amane kwanso no se ye wura Oseadeeyo tenase a eni ho kwan se ne mpakamfo ana so ohene bia esechew eti mepese obesiso amayen amane kwanso no aso se ye wura Okuapehene tenase na na mpakamfo ana se nipa okwa akwasra no na so okwa akosi ne so no aso owokra otimi tena nanim you netine se enei nyama adan kakra ena nyama so asesa kakra de nti America ne se Okuapehene reba na otena okatra Gyase hene nim a Okuapehene ama na bosobode se okoforobo oyemman osimkwati atosa bien no na nka ne mpanyine kire ne se Gyase hene unim dinjede okana to na nyama ne okansin kofie na nko tena se Okuapehene na yeden e de aba ehwa obopo ene ho nyama na mo hu ntenchene to Okuapehene tena se a obi nhyechew so hene betena se na ne ka betena nim enye ne kwan nti ehwo ntie ene ho obopo na ma san ntenchene isi ntenye bɔ ne kwan so ye te se Okuapehene abedu nti okra nso ronko ene ho asem na mo hu yo kakum ye gino Kwaku anum amane wura owo Gyaseman mu ha ene wagina ne wura oye aman okoforobo osim kwatia anamu mpanyin adikan aya amane amafom abre akaka ye ne awasise wo nyina asre nanso ene wa mayate asese eni ho kwan
enti na yewura wonam won akwani asaso ateɛ won ama amane enso ateɛ ɛwɔ mpanyin anim nana yɛbɛda wase sɛ wa ma ho kwan na wa kyerɛkyerɛ yemu fi sɛ anya saa obia nso bɛfa no sɛnea ɔpɛ yɛrekɔyi wa no nditsɛm a atwa to kra yo ma no nditsɛm ne sɛ yɛda Okuapehene nyina ase ɛda ɔkɔma nso ase sɛ dwumadi ɛbɛyi mabɛfa na Ghana man nyina ne hu dwumadi a Okuapehene yɛ den ɛredi Okuapehene de kɔ aporɔ wa wafi benkum akonifa aba bedu Gyase de kɔ adɔnten aba ɛyɛ kronti yɛda mase ɛne dwumadi a madi no som ne yɛre kan ne sɛ mom yɛ nya yɛnhwɛ ne nsu amanen ne yɛma amanen nyɛ de na amanen nyɛ fɛ na nkyiri ma nyina nso a wɔreba no nsu amanen ne yɛhu amanen sɛbe ɛnɛ yi Gyase ne tigwam na ne kra do sɔrɔ akɔdam na Okuapehene aba na ɛho a wɔpopo na ntɛkɛkyɛ watɔ no akyerɛ sɛ amanen wɔ hɔ amanen te ase yɛde bibi ɔba bi ase ɛyɛ nana Ohene Kwaku ɛna yɛ ne di nkɔmɔ no ɔyɛ Gyase Banmuhene anase Amonokrom Banmuhene